Yeah, na some penny pie, ni pana penny one say. Seven penny pa, penny one stem. That's the room, baby, if I will go to shit. Let's do my baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, seven penny pa, penny one stem. Baby, oh, no, penny one stem. That's the room, baby, if I will go to shit. Let's do my baby, let's send my body. Baby, Tajima, what are my bow? Me no one come teaching. Wo, eya na refill ho. Eya na wo refill ho. To me be na wo so ne me kasa wo gina wo. To me be na wo. Tajima, what are my fetching? Kwakumosi. Wo. Amen kasemu enchiro. Se wo wu a mo ani enka wa menem. Se wo wu a ma wani enka wa menem. Ebesi wo so a ke hye wo ma. Anka wo. Wo. Hey, mummy enko. Maswa. Kwakumosi ade na wontete me sa. Minu tese wo mama na nye kura ye didi kura na me pese ye di odo kura na huna me. Me hu se de usuban woni ye no me nte ase. Me hu ebra wani age na me hu bra obuafu. Watu ni nyina abom. Eza me hu ne me ne. Na me nim se wani age ntina me de be hye wono se obuafu. Na menya me sawo. E wo se wo de wani to me papa. Na wo krokro me o. Wani man te kura. No manum kura to. So be some nyeda ni dia na. Aya, why you dey media? What's that ka say shame no? Me nyeda ni dia na. E be dini ni. Hey. Wagu.
Kwaku, wait there. Oh, Cut me. Wait there, Jinso, about to me. Kwaku, oh, wait there, Miss Home. Oh, Kwaku. Oh, Miss Home, Miss Home. What be fear did you? So be now where? Oh, that's it. Hey. On Bambisi. Oh, yeah. Kwaku. I just am. Yet, you say, or therefore say, in Mamma Flow, name Kushia as a Fukum Dache. Oh, Barney and Vanilla. Hey! And it's a Midimica, my baby. And it is some. And it's some. Oh, Miaka Cocra. Would you have a good year, Rosana? Young. So, with the message said, good mammy. Now, Oba, Mintiapo. Me won't family, Waku. What? Minam catch me won't family. Why? It's why could you do my mammy? Why? The patrol. What? No fan of power, Tiapo, when yale. How was he? Waku, me Tiapo, Waku, Miss Waku did my mammy. Why? Mr. Why? When yale. No, see the antis and catch a mammy, Kokudia Soya. When yale that. Waku, bring your meet me to so. I fed Ruby Namafa. I'm a mere mother, meet me the crasser. Do not me fire. And you said, yeah, and down bonnet. Why? She could do my mammy. Why? Kokudia. When yale that. When yale. No, we are bad. We are uncle now. On the way. Because I won't pen to run to no corner. What can me try to be anti Timisa? Okumus. Don't do me, your coin. Because I know Yan, me because you want to pay some yale. Oh, family. Kokumusi. And you know, Refinipa, we are Kuma. We said, we are go. And I make me your Kumania. As soon as I met for one coming when you could look at the Academy, Uncle, the Dianity. Ah, well, I'm so on Yare, Yanti Timisa. Don't jump to no one did bow to who will send us to the Bessimian call, therefore, Nakasano. We are Uncle Kanaka over. Hey! No, tell me. Hey, you won't give us name is Yonko. But the Nico. Fanako, one yale. Ah, every day, what about poor Nigumusana? Who didn't in after also was I. Fanako, I mean, Samia. Mama didn't know.
Nifa. Therefore, Ti money to dache. Say me bana kwaba. The dentist say. That's him. Wadama. Mpani say akwanso sem de nti na tintesu to esu ni anabo aka obefa ko. Yinim say ya hwe wonim na so ni yinim so be free awra. Mpempre yati see mu. Therefore sim musa say wona wonam na tese. We dey men kwam sempa. Na meja ba ha. Ani be di nkomo kasa bebie. Ni nyina afa dache hima. Na obeduye no. Oka chere me say muhia me. Na se na meja ka chere me say muhia me no. Ene na o se mtutu me nan. Na mi beti asem kro. Ti me ba ha na se dache hima ntina me na. Therefore wadama ananom said ye dache hima wo kasa no. Wo se opapa ba ha eye dache hima ho kasesi ayi ko wie se awade no epepa so amfo mu mi no omontem na bro papa akọ no ya to ne nkra therefore to ne nkra se wonya no se wono amra enti obu na no ne chese enene da akwanya mara kwan se wobeba na waba bishia na no tankunya therefore and wenti mo kan go mo dia befa ada na yi na ma ne boti ase kokoko eno ano ada wa I don't know what's going on. Bye. That's right, you bro. Esempa. Esempa ye. Diva, ti money to dache here say. Me mana kwaba. Dache here say dey therefore see no no. Idi kan mo akwaba bi uba. How about nobody di? Iti anso no, oba ni yi. So how about you about dim? Amamele mu ni amane mu no. Etwa ne fata say. O wale dache hima. Ye me dihie. Wo fa sinimpo. Se wa. O se sebe. Donko ni donko to anu ma monso. Fata se dache hima. Oni be ma wa no. Enti amakwaba. Ti wo ha oni baby bone. So wo ha wo dada. Ni baby bone. Yim. Me pese obeda. And then more prepare no say o sanachi ako. Therefore say me say nti na ntu bi. Se waba na de, ho waba. Sabe, asin hu srefo na se kire me. Sabe waje oprekupe wonti me hwe so waba ene ya na san dan ho na. Na mamre. Na chia. Just nyano no. Na chia. Se ewura onim de. Apia o. Pia. Nti obeda ne. Na sabe wono watnase. Wonna sabe wai tikesi a so ngai pa. Wono betnase ne mre na kokomu se bi onkomu bi ho a gita ho bi ho a. Wono wadi aso so aba aba mo hande so na bibia atoten. Fa sho se mpanyisi akukọ ntu bedrum. Kokomu nsem. Te so ho. Ani te sabe bibia twete nti na de obeda. Konti. Nana no mu na wenim sa. Asam fa shepa. Ti wenim e asem ye Kenya so kunku wenim sa. E ka sen. Da che hine na ti wenim yi. Ha? Na wo yi wenim bibi sa me to nya me hwe wenim sa wenim nya me fe. E di asem. Ya na kunku wenim sa. Meta asem na na se meta nipa. Ti wenim. Obeya na da che hine afo mitirim ka kopem sa akura ba ya me na di nkomo. Ohima. Na nya bia ka hu se ye wura ba we ntem. Ko we ntem. Na jasi tuti we yenti konti kunku nenim kunku nti wo hu. Awu hu so. Ma hu Obeden hu. Bibra we de mesna wani di na makasa kakra. Na maka bibia kire me nane. Empanye si se bieburu se bienya do. Idijawa. ne dia soawo. Na se bi obi ne onum asumdua bua mu a. Na so de anigye. Ese nanum saa. Oba yesi anye ne feso a
ne wura enhye ne se wasiesie bia bia ma no a ona nye na so na pia enya ne bone nso da bi ne yem ne mama ne ani amamere mu no kwantere ne nso wo se fata na etene so wale de hye yeye na da che hima so wale no a asa gro eda ho sa ye kan asem kan pia enti ne ya ohina gye ne feso a wo ma ne bia bia atena no ma na koma nyine wiwu da bi ma ne tirimu anya ne kese o kasa no ne kasa ya mu no atwitwitwi kakra bi wu sansa ne papa be kan ye no na adwe ne se bi mpa ya fa da che hima anya de me mesew ye de na ma utimpa enempo onya amani ne amamre so won fa de so won so na woda pia enti ne ya wati asa no won ne nse no pia obetimi adidi anom na afọ wo de ye nhwe ma ne nkudi da bi ma be sei ahwe de luasi aba Dachima. Aso pepe. Aso sembebre ha me. E wo fia. Adama yo bone. De bia so. Unde e wunye me bone. Na fe de bio na wo nsema house. Sembebre ha me na de di mu akotene pa ne se. Me kunu kwakumosi. Aso obeje di se me betena fia. Wone me nada. Aso wone me nada. Wone wo nada. Debi. Ana nso wonka. Aso wanda mama sa semi se ne ka edene enti ma hwe ani mu ase enka beba so sa kaka kraso aso ma twen za afi ma ba mo ba me so aso mbese nka mewo aso wa mana che enti free da mlisanti a obetena fia wone wo nada wone me nada wonye na adwene kura da se wone obeda aso ye ko empemu a me chase na me de me hu ekeka no me so ne mu me so du baby a no apete me ade wo so mo awti se na wo de aso me tumi hu ogina na so saka bibi ya be ma me hu se bibi wo ho eso mo wa no apete me sei na ne bu ofu me pesa no adane ne ho aso me hu na afa na ade ache de bia sa so afede me hu se de adru ne wo se meka one wo so ase wa mana che na fe na wo bo mama ni nka me na di hu dwuma da so ne nka me amihia banana o nka sabre kura wa wo kura na me na da me na so kura se nka efe na so di ahya wo ho ache ana kwaku ne o ye de me se won nim se ne ko ba ho wo sa wo aso mentimi nchire sa wo hwehwe ne sa na utimi hu se woni atenka bi sa wo me hu ne se me ankasa no na woni ahomfama se woni me beda wo da ho no ma hwe oni padua no hwe ne de na me se ya na ofere wo so bebe ni sa na eko so ha mentimi srew wada o mane ne nkasa na me so mentimi fe fro mi nsen na me nyi ba ye me nya ba me do
Aso deɛ. Wone ne nka boso me bia ko ne me be da ba akokora eye. Na boso me ba ko nka ba so. Na so bi ma ye kora se meto. Se bi ne kan de bia na obeye Toto. Ne beka. Me fra na transe. Na ma kyerɛ no. Se e wo se me kopa aduro na me yam. Na me de sa no kora me sa no. Bia na emu ni ho sa. Ba se ne wo ka de me ji se kwakuo na me ho ya wo ya me ma se me kora me onko bi hu da. Ti ji se me kyerɛ no. For being doing what you see, and I do so. Achema. Na wani ati na obaye unyane mi. Munko ma no nko fa buru ni ma. De ne no ox. Mamu nkiwo. Ano papa na metu ba o. Me pa na yesi uyu wani so. Ani se matra ha ma enyina adwumi. Achema. Bidi kotodwe esrew. Epa wa chew. Se Bolipia me dia yo fa cheme. Nenya ebre emrema me netie masem. Dachema. Opana odi na chiba krumu ha no. Me no eyawo dachema. Una me do. Una makuma apapeti unchen. Mitakura me na. Minum so kra eno. Mitimi ndimpo. Kani ni besiwa mitimi mesire pesa afo sasa me balo na facha me na me do woni makoma mu isa kawo makoma mu a etsesu nya boyfriend ya pemu ahwe kabeti odo me do na si da chima one me do why me do Wakumosi. Ya wo ye ne metan. Ya wo ye ne emesi. Woni me ye ma wo. Woni me ye be kwa me hu ye ni. So dia so be me fifia. Ana se wo be hunu ne hu bi da. Ajema metime din se bi a kirew. Hey! Enyewu na wayo. Enyewu na wayo. Na okuni na ntwa na do. A wanya atofo. Na wo de wonya ru. Abesi ha. Na wo na me do. Ese hey! Wo di sinta so gu medem. Sorry fifi akọ. Hey! Kwa! Na sinta so gu medem ni.
kɔni jase na ohwehwɛ nipa ni mu no kɔni hwɛ bɛnim saa yɛrɛ awe ne timu mu bi onse asafo kuro ndi eso kame me seso pa de ke no so onya am se mienu pe dabi mienu hwan ne yede ne ka ho na se me nko akọ obi ani ho asampa nipa wanipa na pa ne wasam wiase mu asem mpanipa wanipa na pa ne wasam dwe wuta mpanyina usawani memu adasi kumu bebrebe de asame badabi asame wanse da no odi wa danse hweye le okoni nko da ramon sansa mesumanu awiakete wiase mu asem mpanipa wanipa na pa ne wasam Asamo pani pana wasam asamo pani pana wasam asamo pani pana wasam asamo pani pana wasam dio begwono eno ana obetwa asabe wantida odi wan dance enko ase wana me fiba dasi krumo bebrebe efa hunko sihye Konsa bebrebe asame badabi ofifu frania